Sompa FM Sompa FM Nebema weni jie Eni aketiapa Nebema weni jio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie unya Nebema weni jie Naketiapa nso kamu Ema ketiapa Papa wafidi neto Sompa FM TV Why Yasim Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asiti neimunu ema akati apa Ye no maimun sama kudi mun Sompa FM Biti samni e jasu semnina Sompa de abama Sompa FM ema akati apa Sompa TV, MNGA, Sompa TV, MNGA. Oh, wisdom. Ewiano edetifi pe eno kire se premo ato entobon se sunsun no down nentem Sompa 106.5 FM Accra dumienu kase ebo ewiade no eno na ne braso a ye ba bia ma wo abusua kai hunu se eba se no efiri Sompa 106.5 FM Accra pivot no eye Sompa 93.1 asantema age atuma hwa dabraka sabre kro na 100.9 yiko wode ma asanteman Yenya free wope ni ewura atoye na famu a Sompa 101.1 takwa de nafa ena takra de Sompa 103.3 wono nso woto de apete ebrekro na 98.9 bono na hinkro eye Sompa alaji be kwa na abro sanom ena 101.3 do ma Sompa no wono nso de som adehia wo mu wo bono ene na hafu afanyina bono po eye fam no eye Sompa 106.1 bono champion de duakwa Techimani ahenkuru no na 90.7 enkransa woto de apete sabra kura na mfimfiri mantamu kingdom wo monso afa ya wo moma mansan enya bie na afi ura France abrochimamu a Paris ahenkuru ho no ya damfopa radio we ya make decoder na so baby FM stations no wo no Sompa yeginam se franka sompaonline.com ko ho a ensem ni nyina yewra taboaten wabo de akwa akoto Sompa FM live ena brochirefo ne ditie yenkese ene YouTube a ena 106.5 FM Sompa krona eno Facebook a make say yene number bia ewie nsemo a yede ba dia betibi ene se Ebusia yebekwa kopie mu awasante emantamo yenyina yenim se Ora Charles Kojofosu aka Daddy Lumba ena brewa ayipuma kwamu a ebusia no afabie ya wamo edi nkonim no wamo eja ne kwan kra ya ni amane boni Ora Kwame Redu ebedi die efri hoba no mu enkomo na wamo abo amane se eniema betimi asesa ye pa na yesika sembe gina ene wamo etata de nchemu exercise sika no yentwa ba ahwe ano Ghana Police Service declare bi apie montin a wanum so makwache brantie bi ewo eyankran na dream a wadie no ene enyan ene dream eho asemi no Ghana ngoma hwehwe yenso ya yewura fei kasama wonom wo mo se ebi se wo mo gigigi sika bi firi akyerɛkyerɛfo bi atifie ho no kurenim na wakyerem enwomesia aseye no enso aboamiane bio ewo me ha Wamonso echem se sika bia wanum agemu no setie ni Yeso hamu nchemu du adrafo no ena agentete dodo na okusua ka ahoro ebewi no wotwi bi
Messini abakrachi ya osmadishia wonom ewatano south abato mpesua so wakasa etufu emunsem enamawie eno achi yebebo na efe ensam hodo ahwiegui na awotwe mu a efa ma no ne ho nsam no ye de abrewo wakenkamfo etrepu we ma agya pia pam dada awie me ne me aba abena badu adepa kofi Busia yada se ye free original ye kasia se ade ama na ye fa rehusemi emfase ye nkopiemo ewo asante emantamu ye nyina ye nimse Owura Charles Kwadwofo su aka Daddy Lumba ebra onya ne baabi ekoye na ehonsem akwaye penso ewo mayim kwawiase Accra High Court ene front and back left right center enrada anabrewa yi pomakwa mu wabra court no kwa asetena no pa no wanum edi kan ehye yese yetu asem no ade aheda entinko obi bia ne hwanom a obetumi akwakwayi amu no ya wanum o ma hye omu date se nei wanum de ne beto anananom awakura no wom ma mu no enka eya frigim enso be se don hiri mienu ani abusunya jage ya watena asem no so sanfra yese mo samra na mesan so pese me ye ruling na ne enum nsem no 20 billion Ghana cedis BPM a wanum chire mu se abusunya na wanum beje injunction no ade akwaso Owura DL na mu no so no wanum enfamra ni manimu ya be se don hiri ba ko be don hiri mienu entam enso no se de esiko ye ninti wanum anya sikai amfa nko e ma court ne hye na ene transition funeral home omu release body no enfa mabusia no wo mu se ne yeso ye gie sika wo mu gi wo mu sika jom sensan krata jejeje ho a enei wo asante emantamu baba yara sports stadium ho butu bra Facebook ni so sisi ya na be hye wani so ade fili gadochi wantumi ankobi eye SOMPA 106.5 FM Accra Facebook no ye twa ni nyina egu ho live sisi ya bra na be hye wani so ade wo mo ko obi nyina no yamani boni Kwame Redu wagina ho sisi ya wato nkra no ade asome Kwame ma hey ma di so ala ba ewie die na menue yo fa dia etwa guo ewa Daddy Lumba eyiase awie fa so me yen yo mi aba we je se dia wan kasa we ni tua bi na wo hwe bi ewo mfoni so no ene be bi ha no a enya asam kitu akura eyi se dia siko ba ya na amanfo nya ne o ma di se eyi ntimi maso hwenura anapa a ye di hu kuku ase ewo port ho na fi ankrantra ho mokebi ani se dia eyi no ne ye no etumi e ba so e ba so no na dia eda adinti ti nya no enne eje ko eje be ni kete ka be ye no e fi from so ten na anapa a ni tia ene fa ansana wetumi bi emu so na ebi emu so wie no asa na ebe bi so no omoba wona no mo tennis nyina no eti abontere zante na omo ha de ba ko ni mi bi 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 yero ene fi omo ma man ene ni ka bi mi na no etumi ewu emu a omo baba stress de bia esiko sha na pa omo bi esu ba mi sa de mi no ka se de edom kuntuma nkoma ena abodom timo ha no asabe obi na de ni aboma ewa ha na ye di kan pa no tumi aka se na tenifu abi ma ba ha eye ndi fo ba national and regional executive wọ́n ní abidjan náà ètò ọba yẹn ló ṣe ní kẹsì à ọmọ ẹgbẹ́ nìkan ní náà ti sàmà yìí kúrò wọ́n yìí nìkiri ẹwà ha láti àbẹ wọ́n ní ẹgbẹ́ ọba abẹ́kíá na wọ́n mú adúmọ̀ bẹ́ẹ̀sì kakra bí ẹbí atúwò kakra na wọ́n yẹ ní nso efiri wọ́n mú a ọ̀dọ́bọ̀nyí a ọ̀dọ́ sábẹ́ no asani ní esiri náà sọ ní ẹgbẹ́ àtẹ̀ntẹ́jẹ no ní kẹsì ọ̀dọ́bọ̀nyí ọ̀dọ́ wọ́n yé wá sí ní mo mi yẹ máa mẹ àkóso ọ̀sẹ̀ wádìí yẹn níjà ẹ̀ṣẹ̀ ní so ẹwà ha ebi ẹ̀dùsùn Visit Park, also to Legend, and I make a say, working a samba, and a man for working friends. Now, make a car. And we are working a samba. If you will, and this is one man. Manin Kasa, Canadian Nano, Ghana police, also I had a papa, no Kasi. So, what you need a training, and if anybody, Ade a praise follow
edi dwuma papa san sɛ wuti na da ne san na nyinu a wobɛnya polisi sɛ adom ne bia ɔmo nso so ɔmo ne mu a ɔmo ɛbɔ ban papa ɛfiri wogɛ ɔmo nso so a ɛdam yɛ yi nti ɔmo nso so aba no ɔmo tɔn ho nneɛma obi ti sɛ nneɛma a obi ti atue kom na ɛfiri sɛ t-shirt ɛne sɛ dɛdifoɔ no egu so a ɔmo tuntun obi sɛ mpanyinfoɔ sɛ obi de nwuro na obi so ɛsa nkwan na ma yɛnta mmɔso nneɛma ɔman yi mu ɔmo di ɛsɛ a wɔn di dwuma kakra ɛwɔ ɔman mu a ɔmo adidi ani kan baako ani nkɔmɔ yɛ papa yabere wɔn nkyɛn ha na odidi ni nkɔmɔ na ɔno nso yie ɔba afɛri ɔba ne ma wɔn ha ɛde ba so mpa ɛna wie yɛgya wɔdeɛ ɛdumtumi tɛmi kɛseɛ wɔde nimba ɛna ɛda funu ne nso soso mpɛkyire bi a wɔn na ne mu ti agorɔ bi yɛka yabere a wɔne wɔn yabere yɛ mia ɛtɛtɛ nimba ɔkyɛ no baabi a ɔkɔbi afɛti class na mi nana nam a ɔbu afɛ du gba o baabi a ɔna ɔbɔ ban ne yɛpɛ ma yɛ kɔ sɛ dama ama fo so wahwɛ nti mi na mi wura hɔ papa nya so na wo ba ha ne to that lumba yabode ma yɛ bi ma ɔman na that lumba nti ɔta mi kɔ sɛta no obi a de sɛ ayɛ kɔ obi ebi sida who president ɔyɛ ha no mata de ɔyɛ ne ɔsɛ to kɔ do ɔgana ha ebi sida nyame hyira papa medama se sɛ mo ma kwan na so ma resa kakra nyame hyira mo mo bɛka fo yabode ma man hwɛ sɛ bɛbɛ lumba ma wogya mo wa akora wa wo ɛde na to no nti yɛmfa no sɛ sɛ wohwɛ sɛdeɛ ne ayie sɛdeɛ yɛsɛkyerɛ no na nkadin mu pɛsɛ ɛma so ne ne tuma ba so no abusuafoɔ no ɛne wɔn a wɔdi wɔbɔ wie ho ban bia aba asɛm bi na abaso bɔbɛ anaasɛ asɛm bi na wɔbɛka ɛde akyerɛ wɔn yame hyɛ wɔ yi tu park no wayɛ ade papa ebi si ebi bɔ nkɔ kaaba hwɛ ebi ma ɔyɛ yɛ ase ɛyɛ ne ba so obi ɛn sɛ ɛyi ne ma so nti yame adunti aba do ayi yɛ dɛm ase ɛyɛ maame ɛyɛ papa yabode ankane no ɔyɛ kɔnsɛt ɛde ma Ghana fɔ ma yɛ nyinaa yɛ sɛ bi no ɛne yɛ sɛ bi no ɔno ɛna ɛne ti nkɔmɔ kɛkɛ na yɛne no mayi ase na yɛhwɛ ɛma a ahoɔfɛfoɔ ɔma de yɛ ase bi ne bi ne nkɔmɔ ɛhwɛ maame memo aha ɛde ba so mpa memo aha de ba so mpa FM memo aha ɛde ba so mpa FM dadi lumba ho do nti na izina ha yɛba na yie yɛba sɛ yɛbɛgya no kwan yie ne yɛsɛ nkae ma so ɛna aba so wohu ne sɛ nyame ne yɛda no ase ɛkora na ɛha yɛ nti aba so no yɛbɛ nyankopɔn ase saa aba so no na yɛgya ne kwan na wowu fifi ne wokuma ɛwɔ sɛ dumɛya dumɛya nti wobɛ sɛ wɔde so adeɛ yo medin deɛ memmɔ mame ne wase wedeɛ medeɛ ba ma yɛ nante kakra na sɛ sɛ wedeɛ menim sɛ pɛ no deɛ ɛna bi ne nyinaa dodoɔ no abɛyɛ ndɛyi ase na yɛ sɛ wɔn a wɔne ne yie ase yɛ baako bi ne nkɔmmɔ na sɛdeɛ ne ma no gu so ameka no na na champo ɛyɛ ɔno ankasa na banfo ɔne ne fie ne moto ase na champo ɔbɔ yie ase pɔmpee wɔne ɛde bɛsi ade wɔ sɛtakɛ na wɔte akɔnyɛ mu a wotumi sɛ aba no ne mu a wɔde ne sa ka bɛm wɔ ha ma yɛyɛ sɛ bɛnya ɛma ahoɔfɛfɛ no bi ɛnti wokusu a wona mu no kwame ahoɔfɛfoɔ na kwame redu pɛ sɛ ɔne ɔmudi nkɔmmɔ me so pɛ so bi so wasɛm kwame redu na yɛresadeɛ me ne wokɛhwɛ deɛ yɛde bɛde mba atɔ adakam yɛde nato adakam a yɛsɛ sɛ yɛde ne yɛbɛyɛ sumo kakra na yɛgya ne kwan kakrakakra ɛdi ka akɛ sɛ ma wo sɛ deɛ adeɛ na deɛ ɔma bu sɛ ta na yɛne bi ni nkɔmmɔ na yɛhwɛ ɛnɛ deɛ awɔfɛ no a mɔde da yɛ no sɛ menim sɛ bia na ɛsɛ asɛm no na abere wɔ mo so na ma akɔba ne sɛ bia Kwame Redu abusia ye sanso ahye se yesa ebeka Kwame Redu bio na esanse ehwa ye menya nti no won hyeda nti yenka papa na yensanso mfra no kwa ahoma ne so bio ne musa ne samba komienu bi na yenfa ensi enti no etwagu live ewo SOMPA
106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra ya besa so kwakwa me radio sisi ya ne yamfa wei enfentwem enfama Ghana Police Service wanom de krata bi apie eye monten a wanom e kire mu se abrantie bi a wanom esusu se ene eba no eye nubone afei eba kro no pa de a oye number 1 wei China na se France for beka emre wanom se yakwa kire no na emu ensem enie ni din ani Suleiman Danjuma na Danjuma dodo na enso efra no Innocent ana aposifo ekire mu se ni din ba ku bionso ni Solomon Ade enti wa mu hye nim se Suleiman na Danjuma so ye mozirami ni o se Solomon Ade no so ebi obeya santini ana dodo na abɔ ne mra ne Innocent posi adwumako ne se wanum kwakire no November boso mene da na etoso aduonu enum 25th November no ana wanum ekwakire no eja wamu edi na samsi yesi every offense is beya bunti wanum beli no adabraka court eho ana wanum edi ne kwaya wamu beli no na enu achi no wasan kwabokro no biewu ekwawiawia mafo ne ma ana eja wanum sanso enya ya eye oposi adwumako enum ne fa wanum ehwe eye ahinta hunu wanum etimi ede wamadwen to intelligence no body no wanum hwehwe mu ana wam ko hu sei Danjuma wakwakɔhye biaye bia no wonkana ha ya ana wam kwakye no abusia wam so wam kwakye no wamunya asojafo entade ewo ne nkyɛn wanum enya aposifo wanum funsu ya wamu ekasa mu ibi wamunya bi wo ne nkyɛn afe etu a etoto ato aso ba se 30 wanum nya bi ewo ne nkyɛn ene pistol so de gyae wanum nya ba se mienu ene de keka ka ho wamunya enuama ye didi awu bebre ewo ne nkyɛn na wanum nya asekan enso eka ho ena enubone de gyae enubone mu nubene wanum nya bi tiam ayatrama do no wamunya ni nyina bi wamunya milligram ni nyina bi ewo na kache na enumu ana wanum kire mu sei esanse woye ex convict nti wakomu aba na wasan akodi bone a ente sei waha abrante ni Facebook ni yade nato so wakodi bone a ente sei aposi adwumako ne sa so ni mu nti wanum abo amane a kire mu sei wanum ade no ebegyina mranim na baabi amra no ebebo no ede no akwakoto esanse biaye a wo hye ya wo kohye mu wanum kire mu se ukopie mu ewa achimota empatam ho no baabi ho no mo frɛ Las Vegas wanum kire mu se eho na wanum etimi akwache na wanum agegege sa ne ma nyina ewo de ho a ye hye ese wanum de ne begina mra no na se eye Danjuma se Solomon Ade se Innocent yo wanum so ensema posi adwumako no ede aba yabomu amane eno no yensan so enko ohum enti no abusia yensan so kwa santimantam moi na yenhwesesese Kwame Radio wabete yenka biewudi a yo said ade na saji kuku no de na kyerese emese network ni eyusuro no mpese ye ni yenuan be kasa biew enti abusia ye de si ha na Nyankopon ya adom anwumre ye tenase ya de efiri waba sese no wame anya nenti yese ye de di ya odadilumba ye de na ato adakam ye de na ato adakam enti ebia wunya nkoduru hwadom wa no wahu se wobekwa ne de ne de na to adaka mo sanso kam yete asese ansa na abusua ne ejai ama public no ekyerese amansan ya won mu bejam abehwe no wo ma obi afri ho ema abusua no nko akọ ho ekwaye won mu ade ewieye ansa na wo makwan ama emu no obi a etumi akwakwahwe na ebi mu nso kase sedie afabia wanum susu se eye maame no afam de wamo na nkwa ye yasie na papa na fam ena ekono we eyalejali enti no wanum susu se ebia na enye body no enka ne pese ye bisa yamani boni Kwame Radio se okohwe bi wo hu se eye body nana enso ne ye hyebo se anwumere ye nsaka na ewo ye anwumere kase so no ye de besom ene ma ye ntoa so na ye no monso mfa ntwen ope ene se nwunonyo panie kura ne befirato ewo yi nase a emunsem ye de beba na executive secretary Edema Chamber of Petroleum Consumers Copec eyira danka na moa na wode tudwa se niema bi enenam na ase ye ninko ho ye ne bebe ho so no na afoforo ye nso pa ayefofo ya ebe dan ye nso kwaye obefa dan na chi ho no bo se ye frɛ yes dollar na cedi to sefa mato sa abochin sa no wo kase se ye ntwa ba nhwe no e wo mra famu a ye ne bebe ho so no
na wo man said the dollar no etimi atwe si di ne form no na etwe ne saa na bra wo kasa woni ense ntwerofo edi nkomo sei dry season into no futu ba kone say obi ekofo ma ma fa ma chisenko ukwa. The question of whether as we speak it's competition that has let prices remain. My finding right now is to the extent that, of course, the city has been on and off there. And so you would find a certain window, a 2-week period, that the city is relatively stable. Then at a certain period again, the city gains. Then the next time you hear the city has lost some value. In fact, and I think that whatever the task force did yesterday is also having a negative impact. Maybe they need to review that carefully, whether to indeed go swooping in on these guys that provide the market with the forex, right? Or there should be a more, friendly way of approaching them. And no, rather than Executive Secretary Eddie Makopek no watch say eno nso kura ba na yese wo mo de hwe ano no enye se ye pagya de ahwe ano ama ebinum abo ahwete yese wo mo hu nyansa kwan ne kwampa wo mbefa so ama watimi aso asemi ano aban adwumaku a wonom ehya pomuden wo mo hye enwumahia kwese ehonsem so ewo mayim GS Ghana Education Service wonom de krata abamonte na wo mo achemu se wamo management no wonom aboa pa ede sukusu fuobi esika akamu from 2024 wonom chiremu term 2024 feeding fee na wasa wonom de mass and special schools no school a eno no wamo eho esebia wamo asebi wonom ede didam kakra no wonom feeding fee no sika bi ekamu from term 2024 ebesi ene no wonom release ni nyina na enumu na owura Daniel Fenyi ya wono obo amane efri eye Ghana Education Service echemu no eno senya wonom nko a schools ni bi eka ho a eye senior high technical schools no ebi eka ho na wonom echemu se July 29th no ekwakosi September 17th October no na sabra ne de na bibia etumi akoyi a wonom abamane enti some special schools ya no eye senior high schools and senior high technical schools wonom sika bia aka kamu a eno no eboa ama wo madua ne hosam etumi akoyi ewo schools ahodo di mu no de kaye na wonom release a eye Ghana Education Service opening a wo de kratai eba ya ne nsa ehwase no eye owura Daniel Fenyi a ya Daniel Chi e de asomu owura Daniel Fenyi enura no wotro sakratai na wotro no wosinsa ne pa wosansan bi ba ha ene wo se nensen enkomo bi ne nanenam ewo wiase nyina pakase no so ya Ghana Education Service GS nso wo mo hunu bie na sansam no wo mo keka se empanimfo bi ajejeje 25,000 Ghana cedis e dey free sa teachers a wo mo recruit wo mo no ho ebi de ye kura ye ton de man no se da bi enye no kure wo maye wo mo hwie mu firi soro de aba besi fom na sa nkomo na enenam a se bio kasafidie bi wo mayire wo ho boroso no no kure bi enim na eno nso no sesa nipa adwene firigidie bi mu ene de akwa akoto ba bi wo ka we no wo che se wo mo dwumadie bia wo mbedie no wo mo ma awia bom ne se hunti wo no mo ka e de akere adasa se oti asem bi sa prewaso na Ghana ngomosu so eye no sade wo mo dwumadie tie enya de a wo mo ebewyo ama ade bi a beba begu wo mani mu ase ana ebesei tete hosra na wo mu twato ho a eba de suamu a nyansa nyina eho ne nepo no all professionals can boast but the teacher taught them or no eno enya de ebesesa e de afiri ho na mpo se wo mbeye bibi ete se recruitment bi a wo mu di kan kura ba amane e makasa fidi ahodo nso kura bobi me bankratem ama de hye nyina ehunu enti san komo na ne nanenam ebidi toto kono so na ebidi ye wo mo start no nokure bi anim saa na wuni nso a wo se obi age bibi afiri wo ho enam san komo we ho no ba bia abambofo wo tumirika na akode porto na fe empanimfo ntu anamon emfamfiri ho owura Daniel Fenyi wono ene head of public relations edma GS nensa ene secretary yase
Nanya krata ya desa ya ho sada no so GRA metre Ghana Revenue Authority wanu so dibi aba wamo atremu se ensem bi enenam ewo social media no so allegation na kire se unipa no we speculate wade na adwen na afa ho na eka bi se wobi etu kwan ya wo free eye omafoforo so bepie mu ewo Kotoka International Airport kia na wanu mo kire mu say wamo agye ne niema nkoa wamo sika waje woso 12,690.63 Ghana cedis enumu na GRA adwumako no de krata ba wamo si de tienie wamo si nipa no eba ye no ne phone so kwa ekura no maako du nwotwe 18 wamo nim adwumakora wade ye de na ebia so wanu mo say afei na eniema bia ekeka ne ho niema doso papa na wohwemu a emra na se amamra wanam edebo eye GRA adwumako ne ho ban ewo eye kia ho Kotoka International Airport wono wamo se at 2022 at 1083 no edi adanse sisi obi ba na ne ho niema bebre asa bi kura hwegu afa fonson ko a ekura no nya fonso keto a wo so wo nya abotre na wonum hwehwe mu eye na wo mu hye nim se ebia misinformation and the disinformation ko ye ana se disinformation and misinformation ko na social media so aye pinso entina ho behia ase wonum ade krata beba na omo so besa wonum tie ense se de GS wo so de krata ba ye omo san wo mutie no we so GRA wo so de krata ba omo san omo se nukura bi anim na se wo pe na kenkan ya mpacho ye de atosomba 106.5 FM makra betumi aba be kenkan bi a wonum san wo mutie enti no de traveler no de anioma wode ba ye no na hu hia ese wonum ehwehwe mu ansana se de wutu kwan a emra ne te a na wonum ye enye se wonum e charge no sika sa na wonum ka to 12,690.63 no omo se de bi da wonum di mu nchiremu abai ye traka se ne so na yewura Ashanka wonum aboboa no na chairman Edema Ghana National Association of Driving Schools NATS for owura Emmanuel Danso na ekasai wo se wo man di ntie du ba bia ya shanka no mu asodemfo bi wo mo emfa ho ne mra mpanimfo ahye ne wo mu bu so e charge buo bi eni kwanse wo mo charge uduru ba bi kura yetimi yiwusi ba bi eni kwanse yiwusi nom ene ne ekeka ka ho bia no wo mfa so bo no nko ba bia de ode be kɔ ne se fandodo na nye ntete no ebinom wo ho a wo mo didi ebi mo achi na suasua kai ne ka na mo nsankaja wo di fie na otwachi anase bodino Jesus anya hwe ne mo se Yesu fa ho de wo de ntete pa be mawo nanso ebi kura na keka bi kire wase kakra be so wani na wate ne ya betu piga driver achi na odi ente sa nso kura na wo sua wo bo nsuom na wieye na wo de kakra na nanam ho ente ba kwan so mra se esudie no na ayete se de sabi ye de kuni emmanuel na owura Emmanuel Danso nya adaje e kire die ntia wo ka sa asemi na yensa ntwerofo e won nchen pe. There are certain dynamics you should understand. Unfortunately, sad but true, it's only about 10% of drivers who come to driving school to learn how to drive. And for me, I think the challenge for us is to see how we can approach this issue. When an accident happens, it saddens me. It doesn't surprise me because I've been on the road as a driver for 35 years. I drove 17 years without formal training and education. And after I've been an instructor for 20 years. And the kind of education and training I have had formally tells me that if we don't do much about training and education, this issue is not going to end. Owura Emmanuel Danso ena ye chairman de ma Ghana National Association of Driving Schools SOMPA 106.5 FM ena nkomoyi wedi no nane wanam chairman ekasa yanso ena bo chairman edema Chamber of Oil Marketing Company ewo mayem Owura Gabriel Kume wano so ade atoso se ekwan so ensem ekwadwojo ni nyina eyese hyan ebesi so na eja ade apase nyafo ana ade wabusua ade akonti nyakopon eye adom a eye festive season ya yewura mu ya bro nya busumi ye no
achenkafo nyina hwe anim se fuel eso bete kakra said ye beya akwani abadie no ne nyina so betumi akoyie na wanu mu kire mu se oka no ana wo hye no eyusu petrol diesel ana se LPG a enumu ensam ene wo mu kire wo mu se mid December 18 from 15th ye nyina so nim se 15th ye nyame adom edwada ekono yahwanim ese fango no ebe dropping kakra diesel no wanam se 10% decrease na kire se so bete by wo hamu nchichemu abupan no edu na afa petrol no so eno so wanam se 6% wo hamu nchichemu abupan no ensia ana fe one wo use LPG gas inframaja no wo digu wo kam no wo se 1 kwakwasi 1.5% entine ebia wo hamu nchichemu no abupan baako anase ekosi baako achipo enum na komakefuei ekire mu se won mate so opani ya wo no oye board chairman edema eye koma eye owura kumi Gabriel Ninsamni. Ghanaians are going to have a very good Christmas in terms of petroleum price. Indication is that the finished product of that price is going down. Diesel has seen about 10% decrease. Petrol has already seen about 6% decrease. LPG is seeing some 1.5%. So if the cedi is held in check, then we can be sure that coming 16th December, price of petroleum products generally are going to go down. And that will take us through going into the second window. Happen to be the window which Christmas falls, we are likely to see some decrease in the price of petroleum products. Openia wakasa ye aye board chairman na chese titire ni awo no other chamber of oil marketing companies ano ewo mayim owura Michael owura Gabriel kumi wono ena SOMPA kase ye ne na di nkomo ene yenya free petrol se esobete ewo bronya mu a ene ebema ne ma ba fompa na Okada riders enso wo mo kasa mafo no wakasa owura Solomon akanaba na apanaba nso na ekase na no ayewra bukari ni pe wo mo de kokoma no na wo mo de kotomra se badwafia abadwafo no nso eje sa wo mo amendment bill no wo mo je editum no wo bebo wo mabaso papa da mampani ase se wo hyebo wadi so na bo a wo hye ye wadi so ni nyina no wo mo nso ma ne sense fom da se emre bia wo ahyanka no mu no wo mbedi so titru de wo akwan so adoma ma akwanhia ano abrase na fe asundwe nso abaya akwan so. Once the system is regularized, we know that these are the complaints Ghanaians have against us, and these are genuine complaints. We see these things happening. It isn't that Ghanaians are telling lies on us. They actually, we are very sure that if we are given the mandate to discipline them, as they are asked to work under unions, their union leaders that will be their very key mandate. They should be able to ensure there is discipline among their members. Failure to adhere to the rules and regulations that we give them, we can ask them to stay home. We can sack them from the station. We can remove them from the union. There are so many sanctions that. Eno yewura Solomon apanaba na owie no wasan to aso se de esan kura ye nika ye beboa ne se wo mo behya wo mo ntare uniform no eba ne sa ebe makwa no so kura no se bibi ene besia ententem. They promised to give us uniform. So in my own opinion, if a rider gets that uniform, which I think will be advertised, that Ghanaians should be on the look. People that will be in this kind of attire are the most recognized commercial motor riders. So I am not expecting them to be in the uniform without training. But if they get the training, as an instructor myself, I can see that the accident situation would reduce drastically. DVLA told us that from 2026 beginning, that's January, our members who will go to register their bikes, there will be difference between commercial bike and private bike. Enwa we wonoma echi Okada no wo mo kasa mafo owura Solomon akpanaba nene yeti ebusia yeta ensam no eso ensam foforo ede amana Messi abakrachi ya wo Tano South Messi nim eye onwanyafo Emmanuel Kwame Frempong se de empanifo ede to ho na wanom ahyase etufo se wanom eni wo muhuni se ewiase nyina ahonidie ehia pa wani huni abetimi ayade
wo ya den so a wonim so bekwa ya asabia obebo kapi enti no wudi huni wanam ade saada ne si ho prapra montene so tete gatam tete sentan ene koko pruni no mu yeni nyina bia so mu pruni nua ya wo kwan ho nyina numu na wo tu ade hyefu se Yakopon ya adom a bronya busumi ya yesimi ya enche ye bedi bronya aka na kumai wo besra dan kankan mabuno wo besre mo munni bronya na sumdue mo munni bronya no na mon kasa mo busua ehia mo pa ense bia eye moto afidie tetafo so na betena yesra o tobo twini boko sanse wo busua hia wo sika ni wo sesei na munni bronya na yenyina ye hu se di bronya na yakosi afefufrom na afefufrom nso yesimu ana chese MPP fo e bi krampa delegate fom ewom omo ebeto abano akwakoto bi na ye delegate anu akoto enti abusua hia wai afi enche da afi ni kuna wiye afi bia so kuna wiye ya emu sensem edoso esira visa denjo yesre timamfunya se gonya ebe enkanka eni mabunu no se gonya ebe eso bia behwe no husie bia enko ya ade a bunyam bia hwese mabia wudi bia beti ni die na enkofa amane emma no so enkanka youth no meton ko se onu monsa me so me mpantika me mpanki moto se be yankofa problem bi emfa meto eye busuaso ana wow na masanso atwon ku se bronya enye sanom eni mbone se ya yetini abukompo agese aturi nya hyase no de ne yetini ayama ye ho yayama iku na yayama ye masre se bronya eba bi nya yini no bells na emwa ye nyina fa kunye nsuso na mama eyetano safo nyina abishiapa Nani atana south mu MCE na wahase mamo afishiapa no nyafo Emmanuel Kwame Frempon wono nka ene yeti ye ni kasa no achi no na kronti hene de ma attachment ya sanse dwumadie no koso wa attachment ya ye no no eben bechem ye no so wa ahafo matamo nana ampon kromantan wono so ni amani boni Ebenezer Wusu ansam edi inkomo kakra ana no mada roma sabi mpani kura se du bi kura tena akonya so a se bra bedi ade no parade na obedi no ni se oba bedi ade no ama sabi ase atu nyamesra nana no mani tezuma nyina no se wo ye bibibia wa wo nana no dine wan kasa wa manfo no a ye de watena konya wo wo mo na sabi galamse no a ate ate se a nana no bi mu die mo akwa mu mesra se be yi a nka ye nya wo ne mpotem hade bi afi ne bi a obi ba be ye bi a minim ame hade ku sa mante no ene wo ma wo mo ye se adwuma ne bi bebre baba mo ba de me ka che wa ne ya no mo di atato se ye be ya me mante na nya adwuma ye me de ma sem tete me ka to se ha de ye mante wo adwuma ye because tomatoes ni pa ni bi o se makonu obi o se cabbage do obi o nso no di ha be se nso no a e be de na se be de o ye adwuma ne kora wo nya nso di Sompa FM 106.5 FM abusuapani wa kasa ye eye kronti hene ya wote adwaso ewo attachment ya ben bechem eye nana ampon kromantan wono enani amani boni Ebenezer Owusu ansa ekasa yi abusua no monso awie na aba no monso a menye nso a etime kasa ma nipadua kasa na kire mineral water de wo mo ye won kran tafa back hospital achi ho no on twankuma adantemu ne akese ena afi sahye mu de eno achi o dispenser ena na office bi ahia bi no se openyunyunu a wunya de achele sa na apehyehe nso anya enti de ohia ne se obese wate o beverage kro no kra de gu cup mu na waso utimi ye obi bia wo office ho ema adwuma so ene ntia no wahye na nso we ya mekan standard authority se eno ne nsu papa ye nom na ate ho afiri nyarewa ye fa wo nsuo mu 0206 469 430 unya kasa mineral water wo mo se so refreshing Midima Fuaba Center, Dr. Tam Daso, what a time at your cassie so. Na awie, yare benet also, a yanodrie, Akuma na se a sano, a be an out the end cra, a wawudimu. Yare yatuni din se quancro, and no de time toso, now or yerano. Until one cran enough from 50 man temu babia, for nature puquiasa maira, na quaira ya dear and fire as a fee. One more war, Tessa Santimamu, Ufri Boneba, a half munina sonko. Asantiago go na yankogo yare no 0500 727215 Midima for Heba Center na homa no na awie me kanfo ma mensa no boafo onga ede ama woba bia wo ye nkwan woba ye na be ma tachere maso ne kona koma ho
enti se obusa ne ye mfa ma wo a ya no wabusa wonsa no eno saa na wo se oma ongaboa wo promoted of one ayo na Food and Drug Authority say eye papa enti say ye bomu wo stimu nam no ana hyeto na wo yo no ebia na eye nkwan no na ebetimi agye wonsa no osiye eye onga no Food and Drug Authority agye atom de wo so tampo kutu no apem so say bam awie ma wonsa nka bi na wonim biribi se enkwan na de na wonum ayese sabio na tie na wasa agumu a ene na oyade eno sa no hia time herbal mixture ebe mo wonum atoso honam ya onyina aduru no atiridi nso de timi mo wonum to saa eno nso na aduru anytime herbal mixture eno achi no me kanfo ne HH na sa de aka ho eno de ye immune booster nti wonom time herbal no na malaria na se atu no bo ho ban eno ne time HH herbal mixture no ema ne de wo mo fa ne sabrato isan se wo mo hunu de wom ema won sabu ni sisi so kama abribia wonya mojamono enti se bema ema pe ne se ya won so pe na ema na pe wasem 0244 417 669 and a time near TIME wo madamanti awie ye dan ye hutia waba ye ba na watwene mu nyina amana ne mu de no ye de bebreo to me jenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetimi aboana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni for swini chopa mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejwadie yinkrato yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba akun. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejwadie nkratoa yi atu. Endpoint homeopathy clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a. Ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se obehu endpoint homeopathy clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebechro. For endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fua. Tontonte. Yenum nsane efadwen. Ne efadwen ampa. Say na nanu nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no. Abrebia
ne ho den 20 na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom 20 na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya 20 na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkrato yi atom. TV Emma Aketiapa. Ebusia yada se Emma Aketiapa papa yetwa ensem no so nemom yademo ekọ amano ne ensem a efri enano dwada no etwagu ye enkankan sompa so ene de etwagu wasum nyina no ene yesanso esimusu bio na watwi mu amano ne ensem bia eje ne ho mena pa na oman Nigeria no omoso ene namu a wamoso wusu wamuti se ya ni nyina efa ye esi ho a eye adesuafo sukufo wan mo ho abenwanze eye moto ni parte so no ma ba no ma be hyase kidnape upiemu ewo St Mary's Catholic School a eno no ewo papiri wanum ekire mu se wamuche eye mofra be se 250 ana wanum che achachirafo be se eye edumienu 12 na eno ni nyina aka ho no adesuafo bi nso a wamuwo Niger State baby bebre eka ho a wamo echiche nkwada ne bi pa na watwi mu na amane eba ya o police ni ya wono oye chief police ewa Nigeria memo eye Adamu Abdallah Elman wakasa ye kire mu se empanimfo abo amane na wono abo pa federal government no abo ma wono atimi agemofra no be se 100 na chese bia ya womo a ombechi mofra no akwahye ye no womo atimi akokodene akogye emu mako wo ha ya wono ebomu amane na enum no ana mpanimfo kire mu se mofra wanum ewomuo ya wanum susu se wom mfihia na ewaso no ekamia yese esuro ani hu wom mfihia na wafam ne esuro ni hu abo wanum pa ho behia se wom ne wom betena se na wom anya wom kansa kire akasa asaika wanum adwen no se de be ya bibi entimi ensi wo won abrabom na wanum a wom bemben eya emiaya kidnapping yi ekoso no ani enkurankumam no wom so ekasa kire mpanimfo se wom so suro pasisi a wom da wom na aso da mu na ye bowuram ni ye kidnap adehye enti aban no enya ho bibi animu ya na wom fa ne mapangu akwam na watwi nso emunsam ebesi montene asompa kase yada ne achi ede asomo na watwi mu nso nsama ebobo ba ye ne bi free kwasi ada ba kono ane na watwi ne wokyene se Benin nso abantugo koso emewie ne Lieutenant Colonel Pascal Tigri begina TV so kire se watu aban nagu nenso se ekwawie no sra adoma no oni se wo muta na chi bua ma abantugo akoso no wo ma akobo mampani ho ban a antimi amaso enti efiri ho na President Patrice Talon na ne bre ya enene dom ya na wo mo hwehwe wo mo a edi se adwirimi ene kwampa wo betimi du wo ma faso emra kwan so ama sabio se obi nso ayese huriye moja mpa de tirimu a sa abone fosemi wankwa nkodi akire bi na watwi ya monso ana US President Donald Trump ono so ekasa ye kire mu se do agene ho mena pa no so ja yasam ketua wase ekamia yese European leaders no wo mo aye very weak ewo US emu na wase said ye be yanka US ebetimi abake na wanuma support Ukraine na Ukraine and Russia nka wanum to kosin combat te enso ekamia yese European leaders no wanum aye weak pa na ne kasa mu no ene wo kire mu say wo ha said ye owura Vladimir Zelensky and Vladimir Putin
wanom nsɛm a sɛdeɛ wanom yɛ na ebe wiase na Volodymyr Zelensky asɛdeɛ wɔ prepre bibia bɛho anse wakɔto baako na da baabi dima yawo na wakɔto baako na da baabi dima kum no ɛna ne nyinaa mu wakyerɛ mu sɛ sanka mpanimfo a wanom yɛ European leaders no sanka wɔn mo betumi agyina mu yɛ no wɔn nyinaa adwen akɔ baako paa na ka wanom aboa ɛnka sɛ wɔn nyinaa de wɔn support eta Ukraine akyi no wɔsenka yɛkuma bi na watwe no ɛnum nsɛm nso ɛgye ne ho nkyɛ ha paa sada ɛna na watwe mu no wɔnom a eyi sini na ɛgya wotwa series bi wɔn ahofa wɔn kɔfa yɛnti no Taliban abana ni bre sɛ etia wɔn mamamre ne wamane nti wɔn bɔ wɔn kɔkɔ sɛ efiri ne kɔ ma wɔn hu bio sɛ nkɛyɛ na ɔgya wɔn hyɛ agency mpo ɛhyɛ bibi gu so a anka wɔn bɛfa ne saa nanso deɛ wɔn mo ayɛyɛ no wɔ hɔ no sɛ bio ne wɔn dressing no etia wɔn mamamre ne wamane ɛno mu na Sarfo Islam Kashba wɔn ne kasa ɛde ma Taliban aban no wɔkyɛ sɛ ofa baabi te sɛ Herat wɔn mo kuropɔn nom ɛne afa no a sɛdeɛ na wɔn mo si yi ade wɔ TV so na nipa nyinaa hwɛ bie no sɛ bio wɔn mo ankasa kora ne mamamre ne amanneɛ no wɔkyɛ sɛ wɔdi no kwasɛm ni antwa yie ya etia Afghan aban no nanso ne nyinaa mu no wɔn mo ahyɛ sɛ efiri ne de korɔ wɔn mo bɔ wɔn mo kɔkɔ sɛ saa afadeɛ no wɔn bɛfa na wɔn bɛyɛ biribi ama ade hyɛ kora hunu wɔ wiase nyinaa wɔnya deɛ ɛfa wɔn mo amamrɛ ɛne wɔn mamane ho na wotwe mu nso ensɛm bi agye himpa wɔ apa no so na ne nyinaa ɛfa USA judge bi a wɔkɔ adwuma no pa kwatena aseɛ ɛde na yi na poli ɛbɔ ɛyɛ ne table so yɛ no yes court rice na ne nyinaa mu no asɛm ba ko apie yɛ pa ne owura bi a wano okwatena Maryland na wanu mu kire mu sɛ eniema bi ankoyie ma ye deport no ɛhɔ na no wɔ no na wane ne yere ene ne ma na ɛhɔ na emom niema bi ankoyie ntie deport no ɛma ne bai Kilma Abrigo Garcia na asam ene yekan wanu mu si judge asansa a oda sɛ wansan so amusa mefa ne mra US mamu bio na wamusan so medi na asam na won face criminal charges bi enumu ena wanu mu di hu nkɔma akwa wiase a wanu mu kire mu sɛ sɛdeɛ match ton kora na deport wɔ wura yi ɛma ne kɔ ne mɛmu na yansan so nkɔfa ne mra esan sɛ wanu mu se wohwɛ mu a 2019 sɛdeɛ ne bɔne bi kɔyɛ na ekɔ wiase na wɔsɛ kɔɔto ɛma no ɛkɔ ne mɛmu ne deport na sɛ yanka yabɔna kɔkora anka yɛmpɛ ne hu futuro kora wɔ man ne mu bio ne yansan so nkɔfa ne mra no na ɛne nya yampanifo agusu a wanu mu kire mu sɛ ne nyina ɛyɛ owura Donald Trump na administration ya enu amu ɛne ɛyi MS13 wanu mu ganki ɛne mu nsensɛm yɛ kopie yɛ ɛna owura yi yɛsan so de ne ba ya wɔba bɛ face criminal charges yɛ enu mu nsɛm na wɔtwe ne so ɛgye ntrɛhan na wɔtwe no mu Japan sanka wɔn mo ma driving license ekowie no wɔn mo twe sensɛn ne nyinaa ne sɛ ebi no mutimi twa bi na wɔde etwi sakre ebi de etwi moto na hɔ ansa na wɔn nsa bɛka license no sɛ sakre na etwi a wɔbɛgye ho license moto abɛgye ansa wagye kai de ntewie nipa bɛyɛ sa ahenkono a wɔn mo twi sakre bi nanso wɔn anono mo nsa wɔn mo nti enema wɔn mo twen sa license no suspendi na wɔn ma kyɛ sɛ efiri na de korɔ uni a wɔn bɛ so ɔpɛ akyi wote sakre so na wɔn mo nsa wɔn mo ɛbɛfa wo na yamfa wɔn so kura bɛkɔ akɔda afiase mfinhyia miɛnsa na sɛ fan so ne yɛbɛfa wa wɔn tua kura no 500,000 yen Japan sika wɔn bɛgye anaasɛ America dollar no empem miɛnsa ha no wɔn bɛgye ɛde afiri hɔ enti efiri November kanafe ɛna wɔn ni bere saa mmerɛ hu aso wɔn de bɛyɛ adwuma nanso kama yɛ sɛ kwa ɛkɔsoro enti ɛsɛ deɛ wɔn atwa ba ɛde ahwea no a na wɔtwi yɛde brɛ wɔ na watchi so ensem bia no so gente ha pa na mba kra ne ani age ho eye enkane omampanini a na ote adwa so e South Africa memo Owura Jacob Zuma ne babaiwa ya wokɔgyina mu ese opese okosom e wo wanom mra hye bedwafie ya wo wi ni aba na anu wukuada no na wanom ebo na baso se wa ya ade pa Brumada Zuma na asem ne yɛkan ne nyina ekosi ye wabra ne half sister na kyese ne nua eno no wamu free one mother one father na momom be free one mother anase one father na wanom ekyere mu se wa resign ye wono ankasa efa krata edepend to so resign ye na wono na ye mra hye bedwani na wa resign ye se wanom accuse ne se enkofo be se edunsun bi a wanom nyina eye mema
ya wono ena aso kwhye wonom ekutu pama wo mo kwakonye ewo Russia eni Ukraine tukwa yibi ekwa wiase na ho nsem akoye pinso ye de to ne so a no ono de wo sa anya no kore no na afa no agye ne ho anyinti na ho behia eso oba resign ne na ne half sister ne resign ne ye no na o se da bi adepa ofia oye se mi nua se wanya bi mu a meso mi nua ekọ eye emrahye badwam hoyi minima de rode a no ode ba intimate na ho emu obi mefa nkodi ye se afane afa nka na nkyere sa bontesofo anya dai mefa nko entina ne eye ni nua ba no wobekọ ade ama no asabra am no kasai eye Brumada Zuma wono wowi niye ena no kwada ya ye de no asi adwamu a chesesese die wono ena ekwa akogina mu semra hye bedwani foforo kora a wokosi na ni nua na nem e wo South Africa memu a owura Jacob Zuma enka ne president ne ba ya dani akiri e de asomwi ane ene ye nde kase no endpoint homeopathic clinic nti na ye nde no ye beko Austria mamu e ho nso na awotwe mu ebeda adwa se ma ye figuo e wo school mu wono mo nse ne mrakete e mamma no wo mungu ekowie no na wo mo chese wo mo enye ni mfinhye du na ide ye nse wo mo na emom efiri mfinhye du na ekode emra no hye na wo behwe mo kura 2020 court kura kan e hye se enka wono ma edi firi mfinhye du e de kwofo mu nyina na nso ende wo mo susu se na se wo mo de tata nkramofo dodo na sese dia wo ma hye no wuni a odehye wo be fom no wo be frɛ wo wofo na na ahwefo na mo aba school mu ho se no nso toatoa so na still wo da so awede a ene e fine wan tua kura no pound no 700 anase euro no 800 wo mo beje eno na wotwi mu ensem a eba ye bi no no Abusia afi ana wodi wafidi ato hanom a ensema yedidi wontua no ebi ne se ekopie mu ewo Asante Emantamo Baba Yara Sports Stadium ho na Daddy Lumba DL said Daddy Lumba sisa ne din ye DL aha wo ko ne crèche no ene na abusia epene krabre krare a yakodi mu nkomo ema yama ne boni chire mu se sabre na ne kasa ne de ne adina to adaka mu a omo eyama ne soa ne sampanifo pi na baaye emu nsem odesom ye sanso kopie mu ewo eyo mai posi adwuma ekuo no akache ya wo mo akire mu se abrantie bi a eba ne nubone ene ye fa tuo nkwa akoro no bo a wanu ma hwehwe mu akwa akwache no na wo mkwache no na yi ne nkrata wanu nya ne din eye mienu ne di ba ko wanu mo se ede eye Solomon Ade ba ko so wo mo se wode Sulimana Danjuma ni nyina no se wahu se